Asem Beba Dabi, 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 Asem Oba Dabi. How yanyade yamane yedi yensu ene yade so anyina bedan wo no ye hwe ni mu ne se wo be the midweek edition of Asem Beba Dabi. We are brave. We are here. Say the basom. Enti ewia yamaya hu ha yamaya hu akwa basronko kwan so medin de krobea nana yaw asante oji amanie apesa makana nanie baby biara wo wa wutie yei baby biara wo wa wo hwe ewia mema wo ha eni ma bedwafo ewia yaje yadwa na yede Asem Beba Dabi dwumadie ne besom kaisha ne nso se dwumadie ne ye live e wo YouTube ne so